The king is coming. Asantehene eba Canada. At the last Asantehene Traditional Council meeting, a year at the Tona Nomini Asantehene in say, Yatu and Safrenu to Jumaya Kessie Emu. Now, what you tell Muno, Poland, Yura, Neniche Moho, the Kukudi Jumaso, so Yura eton Ghana, Yura eton Asantehene, Emma, Nipa, investments, and Nebecanos, a mount for Mra, no more for Musica, or Munjumedi and a Mambesha Asantehene, and Mambesha Ghana, Opemsuo 4.7. Yakoho, Jumedia Yura D. and some Kaya Yura D. 2 Genina, Yadinina Brem. Sisia Yejina, Canada, Toronto, the 15th of June. 2026 Asantehene ebedu Toronto Omaimu Hanum say ha and from the 15th of June to the 20th of June the Asantehene ebe wana dwumedia ahodo a hihya amano yira etimi amani nyina so abaso Canada Ghana Chamber of Commerce and ato omunsa for Asantehene so omudwumedia friend beyond the World Cup event in Asantehene mra no for any munyam emambeta dwumedia echi yira ababedu Toronto Canada hanum say the Ghana embassy and penifo ewo ho ne penifo ewo nyina no ebeba airport ma ko share Asantehene yira fi wa obeba bia obabegina ho me no abegina ho ade achia no dwumedia ye friend the power breakfast meeting no and also ebeba so ho and Asantehene the keynote speaker na so obema the keynote address ho nipaku ehyehyɛ oyo omo a ebi wo omo nsɛm omo wo oman Canada mu ni nyina ye sɛ yira ene omman bekasa na dwumadie ene nnwuma a ɛwɔ Canada no ebi ntimi mra Ghana me ebi ntimi emra Asantehene mo hene ebekasa on the theme borderless business connecting Ghana and Canada through trade, business and investment. And no any dwumadie ebeba so on eda benada yira ba bedru breakfast meeting no we and a yira begina so eden anu disem atuga keynote address na nwumre esante the Black Stars of Ghana e work Canada ha ade eche nkuada Ghana Black Stars BC akan omone Panama yira eden ni bekire mu oba the Black Stars team no eje oma home na one omo akodi nkita ho kakra hye omo nkran so oman Ghana nyina na Asantehene nyina no eta omachi na omo nyira omo no omo de na Ghana flag the impijana kesiye pa World Cup dwumadie we ase ade eche ukuada anopa yira ene nimunyam ekwakota dwumadie a the opening of the Ghana Sports Village Sankofa Square menim se Asantehene nyanduru anum so ma tete hu bebre bea e Canada maimu hanum say ya your friend the Sankofa Square ani nyina ya Asantesem ni nyina ya Ghana sem a omode ehye yira nimunyam yira ekwakobie dwumadie na no sa dwumadie na se na dwabo kakaka beba a Asantehene ebechia ne nananom Ghana for ne nananom Asantefo ewo ha nyina ni ti da wukuada no anopa ne yira ekwakobie the Sankofa Square na also deba na ewo ho ne yira atenase amobi bia ba bechia no pay homage to him whilst he's here in Canada. Na nwumre 4 p.m. in Ghana and Panama Asia ewo World Cup akansi a ekos into Asantehene the ni bechire mu honom akwako yawada na nwumre Asantehene the ni bechire mu the Niagara Falls bia ba akwa ewo Canada mu hanum say ya boni beka say tourist site notable for falls na ewo honom nsuo ai free boat time ba kese pa ba akwa ewo man Canada mu Asantehene e na ni kwa akochire mu ewo honom eda fiada anopa Asantehene the ni bechire mu the Lionhead Golf and Conference Center ho and Asantehene kwa akohia businessmen power breakfast meeting no omo baby and then also the opening of the Sankofa Square no omo nyina ba yira ne ombesa akodi agro eye golf course me no mienu nim say eye agro Asantehene ni je ho pa enti Asantehene 2 point ba nkura kese ese so a omo ebi wo omo nsem omo invest omo asa agudi we eye omo so agudi no mo fa sa akonya we so enya kwan hia Asantehene ma oni omo enya nkita hodidi nkomo bebre na nwumre de boni beka ne said the farewell dinner no ebeko so am say black tie dinner say bi dwumakuo the Canada Ghana Chamber of Commerce eto omo sa first Asantehene odina ni munyam ebehye omo dwumadie echi nyina no omo behia yira na omo akeka omo no kakra efiada na nwumre memenda anopa the Ashanti community living right here in Canada enye Toronto nkoano living right here in Canada nyina ebechia mu na omunyina ne Asantehene edi enkita ho so Asantehene se baabi awo bia no ma wasantesem ehia intinesa ne nti ye nuanom ye maam ye papa nom ye namfofo a omo wa akwantu mu hanom se no masantesem enya ade afiro mu da so hia omo Asantehene abaidie omunyina abechia Asantehene ho ohene ni omo benya nkita ho die didi nkomo kakra abuso omo sede omo asetena mutie na de oman Ghana samre omo bedi akwantu oman Ghana ebetimi aye abo amono omo nso sede be omo renfi omo chinti no
deɛ na ɔmo nso ɛbɛ fie aba abɛyɛ mmɛmɛ na n'enyimɛ na Asantehene ebe free ɔman Canada mu na ɔde n'ani akyɛ mu wɔ ɔman Ghana mu Opemsuo 104.7 ne saa ne nti ɛne ɛwɔ ha free sɛ yɛwura aba abɛduru Canada dwumadie obɛdi biara Opemsuo obɛwie obɛfiri ha ne deɛ on our social media handles on the radio 104.7 ne deɛ yɛma ne ɛmpa mo ho mo sonfo ntwe boys akɔ Derek from Mr Black and Amejo so me ɛna dwumadie deɛ bɛsi biara no ɛbɔ ho amanya bɛbɔ ho dero ama wɔn nso anya bi no ahwɛ na wɔn nso wahu the king is indeed coming to Canada.